me no che Awurade asam matu ne din sɛ wo nsa ka Abraham enhyira anaasɛ sɛ me di Abraham enhyira so na be yebenya ya ken kansɛm na free Mose nwoma edi kan na sɛ Genesis etredum yenu chichemu ba akokosi me yensa me kan na Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ wo de afiri wasase so ɛne wabusua mu ɛne wagya fie kɔ asase a mɛkyerɛ wo no so na mɛyɛ wo man kɛse na mahyira na mama wo din so na wayɛ hyira na mɛhyira wo na wo hyira wo na wo na wodome wo no mɛdome wo na wo mu ɛna wo bɛhyira asase so musua nyinaa Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ wo mu na wo bɛhyira asase so musua nyinaa anaasɛ wo mu na wo bɛhyira asase so nipa nyinaa na sɛ Onyankopɔn ka sɛ nipa nyinaa bɛnya Abraham nhyira anaasɛ enam Abraham so ɛna wo bɛhyira nipa nyinaa nhyira bɛn ɛna na ɔka ho asɛm sɛ yɛhwɛ Hebrew kasa mu ɛne ɔmo nkyerɛkyerɛ mu asekyerɛ a Hebrew nkyerɛkyerɛ mu ɛde ma yɛn a ɔkyerɛ nhyira a Onyankopɔn ɛka de fa Abraham so no ase sɛ mfasodeɛ sɛ Abraham mu na amama nyinaa benya mfasoɔ anaasɛ amansa nyinaa benya mfasoɔ ɛwɔ Abraham ne sitie a onyama Onyankopɔn anaasɛ nante a ɔne Onyankopɔn ɛnante na sɛ yɛhwɛ Galatifoɔ nwoma tire mmiɛnsa nkyekyɛmu nwɔtwe a ɔsomafo Paul ɛsan ka asɛm koro yi a sɛ na wo mu na obɛhyira amama nyinaa na ɛsan sɛ apam foforɔ nso wɔde Greek kasa na ɛtwerɛ yɛ nti ɛno nso de n'ase kyerɛ ba sɛ wo ma obi mfasodeɛ na kyerɛ sɛ yɛka kasa no mmienu nyinaa ɛbɔ mu a nhyira nsɛm a Onyankopɔn ka fa Abraham ho nyinaa seɛ ne sɛ Abraham oso ɛna honam nyinaa anaasɛ wo mu ɛna honam nyinaa ebenya memfasoɔ anaasɛ anamontu a wonne me asafo Awurade atoyi enipa nyinaa benya so emfasoɔ na sɛ musa no sɛ Abraham nhyira da hɔ ma amama nyinaa sɛ Abraham nhyira da hɔ ma amansan nyinaa ɛno nko a keke ne kyerɛ sɛ onipa bia a ɔbaa wo no ɛbɛfa nhyira na di so ana yɛbɛkenkan biribi afiri Galatifoɔ nwoma etire mmiɛnsa ne nkyekyɛmu ensia ɛkoro Galatifoɔ nwoma no etire mmiɛnsa ne nkyekyɛmu nsia ɛkoro mekenkan ɔse sɛdeɛ Abraham gye Onyankopɔn di yɛ na wɔbuu no tenene maa no ɛnso no enti mu hunu sɛ wɔn a wɔfiri gyidie mu no wɔn ara ne Abraham mma wɔtwe na twerɛ no dii no wahukan sɛ Onyankopɔn firi gyidie mu na obebu amama nyinaa bɛm nti ɛka asɛmpa no kyerɛ Abraham sɛ wo mu na obɛhyira amama nyinaa nkono ɛne na wɔn a wɔfiri gyidie mu no wɔhyira wɔn ne gyidini Abraham ɛbɔ mu twerɛsɛm a yɛkenkan yɛ ɛma yɛasɛm baako a ɛda hɔ a ɛyɛ kwan a nipa nyinaa betumi afa so ama wɔn nsa aka nhyira a ɛwɔ Abraham na sɛ Abraham nhyira a Onyankopɔn ɛde hyɛɛ no bɔ ɔse Abraham agyidi na Onyankopɔn bu ne sɛtena na ɛma no ɛne nti nipa nyinaa hunu sɛ wɔn a wɔfiri gyidie mu anaasɛ wɔn a wɔgyidie no wɔn na wɔyɛ Abraham ɛma obi a ɔyɛ ba no ɛna odi ne papa adeɛ enti sɛ meyɛ Abraham ba na sɛ Abraham wɔ nhyira me na sɛ nhyira ne ba me so ɛsan sɛ na japadeɛ me hɔ na ɛba na hwan nom na yɛ Abraham ɛma sɛ yɛhwɛ akenkanse no mu ɔse wɔne a wɔwɔ gyidie wɔne a wɔgyidie yɛ Abraham ma na ntwetwɛmu atwena san aka sɛ twerɛ no hu na hokan sɛ Onyankopɔn nam gyidie so ɛna wɔbɛhyira amamamufoɔ nti ɔka kyerɛ Abraham sɛ wo mu na wɔbɛhyira amama nyinaa na kyerɛ sɛ gyidie ɛna Onyankopɔn ɛka ho asɛm wɔ ha ɛne na wɔn a wɔfiri gyidie mu no wɔhyira wɔn gyidie ne Abraham bom enti
enti sɛ obi pɛ sɛ wɔhyira wɔ ne ogyidi ni Abraham ɛbɔ mu a na kyerɛ sɛ saa nipa no nso ɛwɔ sɛ ɔno nso onya gyidie ɛwɔ Nyankopɔn na sɛ yɛka gyidie ho asɛm a gyidie a ɛwɔ hwan mu ho asɛm ne yɛka ɛsan sɛ obiara bɛtumi anya gyidie wɔ adeɛ bi a ɔpɛ mu obiara wɔ baabi ɔwɔ ne gyidie obi wɔ nnua mu gyidie obi wɔ nsuo mu gyidie obi wɔ abosom mu gyidie obi wɔ ade foforɔ bi mu gyidie by hwan mu gyidie ɛna yɛka ho asɛm anaasɛ trɔsɛm ɛka ho asɛm ɛno nso yɛbɛhunu Galatiafoɔ nwoma 9:3 ne nkyekyɛmu 10:3 ne 19 na wɔde Kristo yɛ abusudeɛ maa yɛn ama no tɔ yɛn afiri mmara no mu ɛfiri sɛ watwerɛ sɛ wadome obiara ɔsɛ ne dua soɔ nkyekyɛmu 19 sɛdeɛ ɛbɛyɛ na Abraham nhyira bɛba amanman so Yesu Kristo mu na yɛnam gyidie so anya honhom bɔhyɛ no enti Kristo ɛbɛwui Kristo bɛtɔ yɛfiri mmara no mu san sɛ watwerɛ sɛ yɛde obi sɛ ne dua so a yɛadome no enti Kristo bɛfa adome no so a wɔbrɛ a yɛde sɛ ne dua so twerɛsɛm no sɛ deɛ bɛyɛ nti ɛna ɛba asa ɔsɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a Onyankopɔn bɔhyɛ a wɔde hyɛɛ Abraham yɛn nyinaa yɛyɛ amanmanwifoɔ no yɛn nsa bɛka sɛ nhyira na kyerɛ sɛ deɛ bɛyɛ nti na Kristo bɛɛ wiase ɛbɛfa adome so a sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nhyira bɔhyɛ a ɔsoro Nyankopɔn kaa ho asɛm kyerɛ Abraham no ɛbɛba amanmanmufoɔ ɛso akenkansɛm a yɛakenkan yi kyerɛ sɛ Onyankopɔn akasa afa nneɛma mmienu ho sɛ obi pɛ sɛ ne nsa ka Abraham nhyira deɛ di kan gyidie deɛ ɛtɔ so mmienu Kristo Yesu ɛno nti sɛ ɔka gyidie na ɔka Kristo Yesu a ɔka ne mmienu bɔ mu aseɛ no sɛ ɛkyerɛ sɛ sɛ menya Kristo mu gyidie a anaasɛ sɛ megye Kristo Yesu edi a saa nipa no mabɛyɛ obi a mesɛ fata sɛ Abraham nhyira no ɛba mabrabɔ so anaasɛ me nsa ka Abraham nhyira enti sɛ obi bisa sɛ mɛyɛ dɛn na me nsa ka Abraham nhyira sɛ deɛ Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ na wo mu no wɔbɛhyira amaman nyinaa trɔsɛm no sɛ ɛtwa sɛ onipa nya gyidie ɛwɔ Kristo Yesu mu na deɛ bɛnti na Kristo bɛhunu amaneɛ sɛ Kristo bɛhunu amaneɛ san sɛ Nyankopɔn ahyehyɛ nhyira bɔhyɛ bi ato hɔ a ɛwɔ sɛ ɛbɛ onipa so na sɛ Kristo a mewu a obi ansa ntumi nka saa bɔhyɛ na mo Kristo bɛhunu amaneɛ sɛ deɛ menne wo anaasɛ onipa bi a sɛ ɔfa Kristo sɛ ne wura ne kra agye nkwa a ne nsa bɛtumi aka bɔhyɛ deɛ atɔ so biem ɛdeɛ bɛnti na ɛwɔ sɛ ɛfa Kristo so Galatiafoɔ nwoma ɛtimi yɛnsa nkyekyɛmu 16 ɔse na Abraham ne n'aseni ɛna wɔhyehyɛ wɔn bɔ no ɔnka sɛ na wasefoɔ sɛdeɛ ɛyɛ nipa bebree na mmom ɔse ɔbaako waseni a ɔne Kristo Broni bɛka sɛ this is the whole argument deɛ nti atwa sɛ ɛfa Kristo so ne sɛ ɛberɛ a Onyankopɔn hyɛ Abraham bɔ no Honhom Kronkron da na de akyerɛ Nyame nko a wɔtwerɛ sɛ yi mu sɛ ɛberɛ a Onyankopɔn kaa sɛ ɛnam waseni so na obɛhyira amaman nyinaa na sɛ ɛnam wo mu na obɛhyira amaman nyinaa no ɔsɛ ɔka nhyira ne fa Abraham ne n'aseni wankasa wasefo sɛdeɛ ɔyɛ bebree enti wo nka sɛ Abraham asefoɔ baako te ha na baako te ha na baako te ɔsɛ ɔka waseni a ɔyɛ ɔbaako na sɛ onipa pɛ o sɛ onipa mpɛ o saa ɔbaako no ɔne Kristo Yesu wei kyerɛ yɛn sɛ nhyira biara ne baabi biara mu a ɔsoro Nyankopɔn ahyehyɛ ama nipa agye sɛ Kristo Yesu ɛne nti na ɔtumi de ne nsa sii ne bo kaa sɛ mene ɔkwan ne nɔkorɛ ne nkwa obiara ma agya ne nkyɛn agye sɛ ɛnam me so sɛ Kristo nyɛ torofo de a na kyerɛ sɛ obi ntumi nkwate Kristo ɛnkɔ Nyankopɔn nkyɛn na hyɛ nhyira nka asafo Awurade sɛ Yesu Kristo ɛntorɔ ne naada ani ne mu de ankyɛ sɛ n'asɛm yɛ nɔkorɛ ɛkyerɛ sɛ so nipa firi asase so wɔ bere a wonim Kristo a ɛkyerɛ sɛ ɔntumi nkɔ Onyankopɔn nkyɛn san sɛ ne nsa anka bɔhyɛ no a wɔde hyɛ Abraham Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ na mo so no obɛhyira amaman nyinaa na sɛ na wo mu no obɛhyira amaman nyinaa ɛkyerɛ sɛ obi anyɛ Abraham ba oni nhyira wiase nyɛ ɔna abɔɛ wontumi nhyehyɛ no sɛdeɛ ɔpɛ deɛ ɔbɔ wiase sɛ so obi nyɛ Abraham ba oni nhyira enti Abraham ɔwɔ ma na twerɛsɛm kan sɛ nyɛ deɛ Abraham wɔ ne bia na yɛ Abraham ba na yɛ Isaac bi na ɔkan n'asefo na ebeturu ya nso a Kristo fie ne mogya gu yɛ no
argument bia Paul ye mpensem mu ne nkyerɛkyerɛ mu bia Paul ye bi obo aman mu broni bɛka sɛ Gentiles sɛ menye Israel ni na sɛ mepɛsɛ meyɛ Abraham ba ɔsɛ Jesus Kristo ɛna betumi ayɛ wɔ Abraham ba nti ɔsɛ Kristo behu na mane sɛ de ɛbɛyɛ Abraham nhyira bɛba aman mufoɔ so na Galatifoɔ nwoma 3:9 mu wɔtwe na ɔsɛ kyerɛsɛm hu na hu kan sɛ Onyankopɔn nam gyidie so na ɛbɛhyira aman mufoɔ nti sɛ yɛnya Israelfoɔ no Nyankopɔn hyehyɛ to hɔ sɛ mo nso mɛma mo ayɛ Abraham mma na kwan bɛn na yɛbɛfa so yɛbɛyɛ Abraham mma ɔsɛ gye sɛ ɛnam Kristo Jesus mo obi anka de ɔpɛ obi anya akyinya ɔpɛ obi anya na argument ya ɔpɛ so onipa amfa Kristo so a onni Nyankopɔn hyiram Galatifoɔ nwoma no a 3:9 nkyɛkyɛmu 29 yɛhwɛ asɛm bi a ɛwɔ hɔ na sɛ moyɛ Kristo de a ɛne na moyɛ Abraham asefoɔ na mo nam bɔhyɛ no so yɛ adidifoɔ sɛ moyɛ Kristo de a ɛne na moyɛ Abraham mma na moyɛ Abraham asefoɔ na mo nam bɔhyɛ no so yɛ adidifoɔ enti Nyankopɔn asɛm sɛ so obi betumi adi Abraham adeɛ so obi nsa betumi aka Abraham nhyira agye sɛ nipa ko no yɛ Kristo Yesu de a sɛ mo yɛ Kristo de a ɛne na mo yɛ Abraham asefoɔ na mo nam bedi adeɛ na kyerɛ sɛ nhyira bia Onyankopɔn hyehyɛ to hɔ na Onyankopɔn aka ɛde afa Abraham so no deɛ wɔyɛ Kristo de a ɔno ɛna ɔwɔ ho kwan sɛ ne nsaka saa bɔhyɛ na hwan na yɛ Kristo de a o Kristo ni anaasɛ Kristo akyidi ni anaasɛ deɛ ɔgye Kristo edie anaasɛ deɛ ɔde Kristo nhyehyɛ ɛbɔ ne bra anaasɛ deɛ ɔbɔ ne bra sɛ deɛ ɔbɛso Kristo Yesu ani ɔno na yɛ Kristo sɛbe ɛnyɛ de yɛatwerɛ de wɔ asɔre momam anaa ɛnyɛ de ɔte asɔre dɛm da bia ɛnyɛ sɔfo a wabɔ credit card ɛnyɛ de ɔwɔ titles at the end of the day nya abɔdi bebree na mmom deɛ Kristo ahwɛ ne sɛ saa nipa no ɔbɔ ne bra sɛ deɛ ɔno Kristo ahyehyɛ ato hɔ saa nipa no na ɔyɛ Kristo aseni na twerɛ sɛ ne sɛ woyɛ Kristo de ade a wo ɛna wo ho kwan sɛ woyɛ didifoɔ ɛma Abraham nhyira na sɛ wobɛtumi adi Abraham na ade enti sɛ mebɔ me bra sɛ deɛ memepɛ ɛne sɛ deɛ so memani biara na sɛ owura no ankan me anka na kyidifoɔ ho a meni ho kwan sɛ Abraham nhyira mensa etumi ka na sɛ yɛka sɛ nhyira ɛne sɛ so Onyankopɔn ka sɛ wɔhyira obi a Onyankopɔn nhyira ne sɛ onipa wɔ Onyankopɔn botaeɛ a wɔma ne mma mu sɛ Onyankopɔn botaeɛ a wɔma ne mma woka ho a ɛna woyɛ nhyira sɛ yɛ honam nhyira sɛ yɛ sika sɛ yɛ awadeɛ sɛ yɛ akwantuo sɛ yɛ owu akyi nhyira sɛ yɛ bibia sɛ onipa ko no bɛnya Kristo mu nhyira anaasɛ Onyankopɔn mu kyɛfa wɔ nhyira mu a saa nipa no agye sɛ deɛ Nyankopɔn ahyehyɛ ama Kristofoɔ anaasɛ Yesu Kristo akyidifoɔ no onipa ko no ohu ne ho sɛ ɔwɔ mu bi a ɛyɛ gyidi a ɛnam Kristo mu ɛna de saa deɛ no ɛba anya saa ɛmfa ho ne deɛ wo nsa bɛtumi aka na saa so ɔsoro Nyankopɔn ɔnhu sɛ woyɛ nhyira ɛne nti na Kristo kan sɛ so onipa nya wiase agyapadeɛ nyina na ɔhwere ne kra obenya mfa so obɛn na kyerɛ sɛ asɛm foforo mu no sɛ nya wiase nneɛma nyina na mehwere me kra ma nya mfa so onipa nya wiase nneɛma nyina na ɔhwere ne kra mfa so obɛn na obenya kyerɛ sɛ saa nipa na nya mfa so bia ɛmfa ho ne agyapadeɛ ɔbɛhyehyɛ so ohu na wamfa Kristo agu a Yesu sɛ onim mfa so deɛ wanya mfa so ɛsan sɛ wantumi ani Abraham adeɛ na sɛ wani Abraham adeɛ so deɛ ɛne na asɛm da no so yan kinkan bibi wɔ asomafo no nnwuma etire yɛ mmiɛnsa ne nkyekyɛ mu aduonu num ne aduonu nsia mo ne adiifoɔ no ɛne apam a Onyankopɔn ne mu agya no mpam yɛ no mma sɛ ɔka kyerɛ Abraham sɛ na wasefoɔ mu na wɔbɛhyira asase so mmusua nyinaa aduonu nsia mo na Onyankopɔn nya ne nabɔfra no ɔsoma no ba mo nkyɛn ka ne sɛ ɔmfa dane a ɔbɛda no mu nyinaa firi mu bɔne mu no nhyira mo dane a ɔbɛda no mu nyinaa firi mu bɔne mu no ɔmfa mɛhyira mo enti ha na ɔsomafo Peter na ɛkasa na ɔno so ka asɛm koro no a
Samo na mo ye bɔhyɛ no a wɔde hyɛ Abraham no ma na mo ho kwan sɛ mo nsa ka saa bɔhyɛ no ne nhyira no ɛno nti bere a Kristo ɛsɔre firi awufo anaasɛ Onyankopɔn nyane na bɔfra Kristo firi awufo mu no mo na ɔba mo nkyɛn ka ne sɛ ɔde nhyira a ɛyɛ dane ɔbɛdane mo afiri bɔbɔne mu no abrɛ na kyerɛ sɛ nhyira a ɛdi kan a Kristo sɔre yɛ a ɔde hyira nipa ne sɛ ɔbɛdane saa nipa no afiri ne bɔne anaasɛ ɔdane nipa afiri wɔn bɔne yi ɛne sɛ sɛi na Kyerɛwsɛm ka deɛ na kyerɛ sɛ sɛmanya nhyira no ɛne sɛ wadane me afiri me bɔne mu anaasɛ Kristo nam ne mogya so adane me afiri me bɔne mu na kyerɛ sɛ mete bɔne mu a mentumi nka sɛ me wɔkyɛfa wɔ Abraham nhyira mu sɛ wɔnane me mfiri me bɔne mu na meda so wɔ madwamammɔ no me korɔ no ne me nsa nkeka mu a ɛne me nsa wie mu a na kyerɛ sɛ mentumi nka sɛ me wɔkyɛfa mentumi nni Abraham adeɛ ɛsiane sɛ Abraham na ɔyɛ ogyidini na Kyerɛwsɛm no sɛ wɔn a wɔyɛ agyidifoɔ no na ɛyɛ Abraham ɛma ɛno nti Kristo sɔre firi awufoɔ mu no ne nhyira a ɔde hyira mo no yɛ dane a ɔbɛdane mo afiri mo bɔne ɛno nti sɛ wɔdane wo firi wo bɔne mu a na kyerɛ sɛ wɔn nsa aka nhyira a yɛreka ho asɛm na mensa kenkan biribi wɔ Mateo asɛmpa ɛtiri ɛyɛ 25 ne nkyekyɛmu Matthew asɛmpa ɛtiri ɛyɛ 25 ne nkyekyɛmu 49 ɔse ɛna ɔbɛka kyerɛ wɔn a wɔwɔ benkum no sɛ mo a wadome mo mumfiri me so nkɔ daa ogya a wasiesie ama ɔbɔnsam ɛne n'abɔfoɔ no na nkyekyɛmu 39 so nie ɛno na ɔhene bɛse wɔn a wɔwɔ ne nifa no sɛ mo a magya ahyira mo Mumra mefa ahini a wasiesie ama mo firi wiase mfiti aseɛ no ni ye nyina nim saa Kyerɛwsɛm sɛ Kristo se osane na nim onyam mu a ɛbrɛ obebu nipa aten obɛkyekyɛ nipa mu sɛdeɛ odwanhwɛfo kyekyɛ ngwanten ne mmirekyie mu na ɔde mmirekyie na kɔbenkum na ɔde ngwanten na gyina ne nifa so na ɔse ɔbɛka kyerɛ ne bɔnyɛfo agyina ne benkum ne sɛ mo a yɛadome mo munkɔgya a yɛsiesie ama ɔbɔnefoɔ ne n'abɔfoɔ no yadome mo na mo a magya ahyira mo de mo na mo wani fa ha yi mo mra na mo mefa ahini ni so ahini a wasiesie ama mo firi wiase emfiti ase so me no me no agye mpa no a ye bɔ na senu ye no gidi sɛ onipa nsa aka nhyira na sɛ Abraham nhyira ɛne sɛ da nkwa ma bi obenya ade a ɛbɛma ne kwan a ye Kristo Yesu mo bɔ ne fa kyɛ na ebetimi ama ne nsa aka nhyira ɛyɛ ahini a Onyankopɔn asiesie ama ne mafiri abɔde mfiti ase wɔn wo yɛ nhyirama na waka kyerɛ wɔn yɛ wo benkum ne sɛ wote asase so na wo yɛ ɔhene o na wo yɛ mampani o sɛ wo si dan o wansi dan wo de yɛ adome efiri sɛ wanya kyɛfa wɔ Abraham nhyira no ɛne nti wo benkum hɔ efiri sɛ wo bɔ obra te sɛ apɔnkye wa ama obra ɛte sɛ kugama ɛde asɛm na Kyerɛwsɛm yi ka kyerɛ me no miiru sɛ dankwa ma bi a owura no bɛba no sɛ ɔde nkwagye a ɛbrɛ nipa a wɔtie ne na wɔbɔ abrabɔ kronkron hyɛ ne din animonyam a saa nipa no ne yɛfrɛ wɔn sɛ wɔn nsa aka Abraham nhyira na ɛmfa ho ne sɛ deɛ wositie no di bia wɔ sɛ kɔba sɛ wɔahu dini wɔn nkwa homa no na ɛno nti woyɛ apɔnkye anaasɛ abirekyie na sɛ ɔde wogyina ne nsa benkum so ɔsɛ wadome na kyerɛ sɛ nnome paa ne sɛ menya kyɛfa wɔ Onyankopɔn ahini mu nnome paa ne sɛ menya Abraham nhyira nnome paa ne sɛ mɛkɔ ama ne hunu kuro nnome paa ne sɛ yɛde me bɛkɔ ogya a yɛsiesie ama ɔbɔnefoɔ no na n'abɔfoɔ no emu ɛno paa ne nnome sɛ yɛba saa de a na kyerɛ sɛ nhyira a me nsa bɛka anaasɛ nhyira a ɛyɛ Abraham nhyira Nyankopɔn ɛde hyɛ ne nkurofoɔ bɔ ɛno nso ne sɛ menya ɔsoro ahe Yesu Kristo baa wiase ɔka kyerɛ sɛ monhwehwɛ Onyankopɔn ahenni ne tenene ɔde de aka bɛka ahenni ne tenene broni bɛka sɛ minsu anend ne nyina yɛde nankwa mu kɔ baabi a yɛrekɔ bɔhyɛ asase no ɛni ha nanso Onyankopɔn nim wɔ asase so sɛ onipa ɔtɔ aduane di ɔtɔ atadeɛ hyɛ ɔhwɛ ne mma otua ɛtoɔ ɛno nti na Onyankopɔn nim nyansa sɛ ɔbɛma onipa biribi wɔ asase so nanso deɛ nti a ɔfrɛ wɔ nipa saa bɔhyɛ no nyɛ ha na ɛwɔ saa Abraham nhyira no nyɛ deɛ ɔde bɛnante ha ɛti na ɔtwa ne tia sɛ ɔyɛ apɔnkye na akɔdi benkum a wo deɛ yɛ adome
wonka nhyira na so yo ogba na se wo edi nifa a wo ne de wo nsaka Abraham nhyira eni tumi tofo na san ye wo hye a ifiri Nyankopɔn asem emam se wo awudie mi se wo kwa asore kwa sachira wadwen se wo mfa Nyankopɔn asem nya adwuma sachira wadwen se wo mfa Kristo nsem ntu anama na wo wabra bo se de wo beso wias eni a sachira wadwen se de be ya owura ne ba wo benya chefa wo Abraham nhyira mu na eno na be kire se wo ye nhyira ba na se wonim Kristo so a fa Kristo se wura na wo kra agye nkwa esan se wono ne okwan no kore ne nkwa no obi entumi nkọ agya na henie agye so se ye gye Kristo dia se ye fa ne se ye wura ne agye nkwa na ye tie na ansem anya sa meka se me gidi akeke ne ye de na asem nante ye boy ye bra se Kristo akyidifo se de nyame asem tu yemfo na eno ene ye beka se ye nsa aka Abraham enhyira nyame nhyira wo se wati asem ya sopon o Kristo Yesu ni osura gya ye da wase se wati wani ma kire ye me de minim se Kristo wa na wo ya asem no ndi se ye ka wasam na wa na wada wo madi a kire wo ma be hyira ye na sesan ye na bo wa ye na wo ba ye nya kontapa ru a kire wo Kristo o din kronkron mu nti amen.